Mame akwaba. Yeah na ohene. Eya no akasa kese de ama me ho se asa wo wura ho kakra wo ho. Yankopɔ wo ho wate. Bibia be ye. Wanya sompa nkomo mugidie di wasɛm aba beda ye no kasa kokodro so. Yeta wachi pampi se suku ne bag wate. Mpacho yo. Bo wanu me hwɛ wo di sɛn. Ya frame Mimi na me ware ye no ena menya Irene Obiamoa. Okay. Me kunu de Obiamoa. Ne kwan so a. Ena wiade na epam wo a yase kusie mpie awia. Epam wo a wudim ni ka ba be hye so mpa nkomo ye bom se ye mo a wudi na eha wo. Ohene yere eye boko. Mihia me kunu say afi we ka ho a 20 years ni. Mihia na kra me kwasra me schoolmate bi. Ewo enkran me de aboase na me wo me ne me ma me ne mabusuamfo nyina enti me kwasra no na me schoolmates no so adamfo no ena obeto ye ewo honom na edidi nkomo eho mpo de wanfo odosam anto mitirim enti akire ena ode ka kire madamfo no na makamfo no e ka kire me Mimi darling okwa asori anasa oye kremoni anasa sen me kwa asori me Roman ni pa enti ena ye de baabi ana wadru no mpa so yo ena madamfo ne de to manim mekra na memfa metenye enti aye ya na bema na eba fie eba me maame honom ena obeka kire me maame nso no ye tichani ena na bema no nso ye tichani na me maame hu sene e wote no ena wo say tichani de Mimi wan show kura obehwe ma na da achimachia ye fe enti eba nso de oyeda ya be ware o ma me ne ka asa pepa so ai oba me maame honum straight okay oba nso de eyeda ya wo be ware enti na so ma me ena me semate na abedwafo sede na yesini ya maame ya papa wuntem na ya maame na tete ye wo bre teacher ketua enti de obeka bia no e wo se ye di yetie dai eji enti ye startem panatwe na me kono ho no ono nso aba no ye dwuma wa enkran wo trade ya watama Couples Christi Secondary School enti na me koho kwasra no na ono nso aba me nchen enti anche kra be se bosome naimu ene ye hyeha ware ene ye ware fia ware okay ena mekoka na ho enti mekowoe bema edikan na mewo oba otoso mienu no oba na was 7 months afi na mekura bra agba asesa won fi ye menso no na wanyine chemi bebre na minyini biasa na wedding fee saying na be 25 na be ma was saying na be ma na cheme 10 years okay 35 pachwai and shada nye bebre sa enti na fe wasate tete me eni ade enti me kwachi wona na girl ena me na girl na coin o kwachi no hen me pacho ne kem okay the private scam na sata na nam hen ana akodi atete me pacho hen ma de ya de e was ade no mi misa me kwa na first one na me ya de pa na wo ma wa pon adwuma teacher adwuma de nka acha kra bi a 7 na wo fie e be se 12 nyina no wo mai me frɛ line na enko enti me pie free ye fence wo mu kakra enkra no mpo dadam ena me giragina abon street no so mintumi na enti me hwesa ka bia pake wo ho na me say na ho so ya light off enti me torch me phone me torch na me say enya mic ka na si hey adai et baby enti me koe na kire say wone obaby enedem ena oba no so kra ye obi a menenete no modem ohena yire me pa cho modem sesen me side ho passenger side ho front ho no front seat ho no ena o mabu seat no ena o modem o modem sesen o madda ni kuma na sesen na o mo fa o mo ho ofa na church ofa na to ne so no one na eda afa na wo ka asem no won si yetimi da o yetimi da ka mu
First pa me kunu to kwan na ye bele kwan mu yetimi ko bu seat ni ada mpacho han aha obi ada ne seat so do on so otimi be da me de ne nche na hwen ko so enti ono kwan na o mo da na style ne te sen me pacho me bia gate na no no sorry enti wo hwa na o da ne so aha no da ne so ama wo ye na yiye wo ye na de ye ne trousers ne flap no wa bie yeah no oba no so anu oba no so dem no awro ne hu nyina na say na yi wa no se straight dressing ti wa panatade ni say wa pagya akosoro aha enti me bia ye na wo hu ne panty ana say na kwatere kwasa aha no wan sha na no abe nchen no wan sha pint okay aha awro ai eno wa sorry me kunu sorry ye na me twen lady no esi for ma hwa na otu ka na koe okunu tu ka ne kojam me pa so ai okay wo kojai so de mo ba mo nye aha ene wa hene nyame anim ne me sam again ne papa na wa hode chen no papa o sam no o bo no ana ye bo no papa so wa ye odai ne nso a se menene netse ewo ho a wonim me a me nso menim no ewo ho no na afi be mu asem na ye ken saa time no na mawo meba no says over 17 years na ma won 7 months ni ache mbacho yo ene okoye ene ka ye miye no enti ma meje ge ne handbag kura no ene ne phone okay aha ena me de be fi me ba na me kura be pack wada oso ombie draw no o miye pono no ma me nwurem na oje ne bag ne phone sesen say ebe ya dance di obaka sanya no kre oh okay aha CID aha nti se meje bag ne phone di a ekwankura ne self evidence yeah aha nti ena ye nezo neighbor obeka ye na obi ye na mekodae nti me ya no pa ma sorry me ye madwuma me dware mema me kuro so sorry anopa na opie ye nti hwa na police for buy say makobu obi arobo no enti me enko police station wakwa ye dai mabu obi na masa arobo no wasa abo no kro no ai okay ena me de me dware me man na me call police station ho omunko na me omuso mo twen me ti me siesie me men ho nyina na yetena ka enim ne ekoye wone wo man nyina na yetena police for car nim there be what the taxi ne bae ena police for car ho me you know ena me koye community 1 police station na wa borosan so ena ye call lashibi police station ena ja ye koye na wo mo de mama ne ebo no ena wo mo de me see kantabak na me manage na me ho ena me kunu baaye wa say ai me ya dance for wo bo no ena wa o hene yere enu ma famu no o say ai me ya dance for wo bo no wo mu ade na ne nso ade ene ya o hene ya se wani police for ma no atemu nie wo mudi matemi susu meni obia na ho so na ye Roman for Baptist na be ni ye ko Baptist na me hwe na me frɛ ya sorry penny back Mr. Befo area na Mrs. Befo area me frɛ omo no mo bae na papa no so no wodi bre obae no wase wane na ire en wase na akorafo mie no wako a ana monim so mo ya akorafo na se wobi ekabia bemu a ke ne sa bag na meje ne sika wom be ma na wose wotua oba ta ya ne ba 2+ gina na ho na ai ketwa so da no ho na watana police station ha fitia no pa sata na ba ketwa no was 7 months wow ama na bo 4 adai ana papa ne kasa no wase omfa kwala ne emma no omfa me nkosa na de achi omfa me nkokot enti papa ne yesa me hu adekro ena omo beli me ena me kofie wa hena yire me see from na ye kofie no na me kuno de girl na tena na kem ena papa no so ne na yire de metena na omo kem na omo kosi me okuna gya wo ho afa ne mpana ne de na tena na kem wa hena yire me ka me kire wo no de ne ko ena papa no so de metena na kem ena wa de me ko efi 3 good days na me kuno nsi fie da
intimia mete wo me huni emenye ena me fa me bag me fa me ba share me fa ba kuni kita me nsa ena me fa aka na me ba abo ase me ba na mbeka ni nyina kire me maame ene me papa ensi anamufo so mu nanji aware no ohene yire omu frɛ me kunu frɛ me kuna ama na koka ko 2 years enti me ba ya no saa time na kofo nurse no aba no youth employment me pa chwan 2006 2007 me pa chwan okay na me beye bi na me ye no form na okay me beye bi na ewie ye postu me na ye de me call adansi akokere na me ye adwuma wo ho me nso me ye obi a me ye somfo pa enti me in charge na me kama semu nyina kire no o frɛ na onfa ye frɛ no nso wa ma enkura mi enu nso chop money me ma me nso ko pension enti me keka ni nyina kire na sata mo ye galamsey e wa kokere enti me kwa ntem na makosiesie ho nyina na me de masem to nanim se me ne boafo me mami no sese enti me sign time a table ni wi a na me kwa galamsey no na makoye na me ba masesa me ho na mabefi saa kakra emse na ekọ 3 years ena me boaboa me sika no saa ta mpo no akatua no mpo no na ma ebi okra 3 months afi na ba akwa aba ena ma me di we ne tache inti galamse ni de minyeska ena me se me ku me ho se adwuma no ase ni future me mayin sugu me so me ne boafo enti Kumasi de business town meba bet na Kumasi na mastarte the capital kakra na menya no aye adwuma enti meba Kumasi enso ne nyina mu no na me kokoye galamsey no meba ha dan won kransa papa bi efre ni Mr. Ogo ni fie ena meba ha dan eti me ohoda kwa na me maame afre me se me mala den me koya wase ai ukunu di dwa to aba enti dia waya wono ya enti boa no tie na wonene ntena na nkwala no enti sa nkwala no nko awunti menhwe wo mu na monkamum na monhwe wo mu na nkwala nenenye na oka ya na mesemate na mejitum ena me started se menene di nkomo se na dwuma na oye na asai na ho akyere no enso enya hwe na dwuma na wo ye as a teacher na as a teacher no yes ono na ka kyere me oba na ye fine no so ono na resign ono ate ho no resign na ochra de aban school mo na private school okay secondary school okay Christi okay Pema Lashibi eno resign no nso no wanya adwuma nye na ne ho akyere no enso message no ene tena nkra nsa honom kakra na mekọ galamsey no na maaba meba medidwa bibia me say mekuno fi akra ba no ase menche sia mija ho ene me bags ene wode ba ene wode bedru ye no kra no wodru ye na wo han ka no wode ba nkra nsa me na metua aka me say me na metua ka ne ka ena yetse na mekọ na maba enti die me hu ya na say wo say twempena ewo mantamo me kwa ya adwuma di sika ba no wo say twempena ewo mantamo honom enti no manka hwe ono so hu se ye wukuno no sa ba no ohun no nim se ni wonim pa ai ewo ye mantamo honom yo de otinya kwala o e bia ofa de be wo ma famu no ena mehwe ne di na me say menti ena papa bo ya ba krom ha ena woni adwuma nso ye but ma fa me ho adwene menka hwe enti ye wo hono ma no se wanya adwuma wa yaz ena me se awrade me da wase ancha bia ena wanya adwuma wo kokwa akuyapa to wanya adwuma wo kokwa akuyapa no ena me yi me nuoma 1 nyina free dem ho and I'm sad for me back to Obuase me fa me ma
ɛna me do wo mo koye ɛna me frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ baabi aduru no de ɔyɛ nyina ne mehu nenso no no ani adwumayɛ menim sɛ megya ne hɔ a ahokyerɛ anyway nti sɛ de wanya adwuma nti ɔmɔ na bra na me nso me mɔ me bra wo so wate ujai mane utnasia hwena mane saka adwuma nsa ewo wodi ka ya adwuma ya ze no podi ya nche ena wanya adwuma okokwa akuapa na so wanya adwuma dia obenya sika ahwe ne ho adidi kama enti wo no mama mpana kama aha enti me ko akobọ mebra wono nso ntena ho no omo ne bra me kan ya wase yo mate kasa ne nyamu na wa resign free couples christian no na ne back pay biaba enti back pay no as 1,500 ena menso mede 1,000 so ena yede kota asase e won kranza take ni mu honom okay mama wona wudi ye ne me koto asase no enti ba bia wo bia no da bia wo bedi adanse ena ye kota asase no ena meja asase ni bibia na me de me ko se me kobo me bra ena me kobo me bra na galamse ne kofom ena me kofai nuya okay wa hene na me twa bushcat mia me korem ekwaye adwuma na matwe na maba menye bi atwa me school fees me ko han dan a me ne me mate a ye bo me bra wa na wo kohwe e wo bush wo mo twa nua no me pa so han tiki ana se nua ben de ye wiya ni bi okay okay ebia anaju 2 na me ne operator siwurem okay ne ye adwuma ai moto kra me ha atoto na sata na wunsuro se bia ye be chewo a wo be kwa akoda prison agya wo ma no so wo ho ya na me dwere ho enso ya na me sa sonson me ho okay e wa sa kwan no so sa ye chimia enti e honom no na matena se 2 years wase obi antena ne baby but man fansa anko enso me fampana menya bibia wum ena menenete meni age me pie every day we mo no man fa pin eye me ame hona munuoma ena me yiye me han me dan me siesie mu me ne mema ene mempana ena ye boye bra enti satam no me ntwa wa no na eye wo sa ware na gu me pa chwan e wa bra wo mfansa nkoye me pa chwan separation aba na sa ware na gu ama abusuafo nso ahu se me ka kire ne se empra na watch ni nyina se me kwa yadwuma ba ebe hwe no mo de bi twempna atoso mienu eti me kobo me bra o de kwato abusuafo nanim sa na me pese me wan fansa na nkwama ne busuani bia ensa wo ho mpatwan bra wo de abeye wo ho ade e na wo so oye ne masem e na wo so twen ho na abetwen wo me na me so me twe me mpana okay ena obi ate ne baby enti em se ebe se 2.5 years me wo honoma na obi afre me na ye me ko ye no nso na oye na adwuma no wo hena yere 1,000 kra me kuna fa bia ma ne ma da ena number bia afre me wase na me se hwan ya wase me ye osofo reverend father ye ko roman na me pese me ni udi nkomo kasa ne nyamu kra sa en wadi ka kome ma me honom ene na akokasa enso na me ma me ntimi nya dai on kan kire me na wokunu di asem bia beto manim sei ena me so me ka de ha me nyina kire fada ne se ba bia madru no me ma fam pana nya bia sa awawe no meba bim na fada ne kasa kire me ya ena wo frɛ guy no no kasa kire no sam emma wom enti wemnyai na memra na yensa mehwe yema na ni bibi kra wo me kwa ono fada na obeginam na watua adekro na ma no ena omusa aka asem no na mesemate ena mepene so no se enkransa dan na me haye no afie wura ne tu no mekuna dwuma oye nyina wo hene yire wantumi ahan dan
Waba no de da manchen. Oba hefa. Se adwuma no wasumra esumra krobi to aso enyimaye osen. Enyimaye poma kromo side ho na me. Aha sumra enyimaye ho na no wo. Okay. Enti wo free ho no mo ba Kumasi a wotetema so anasa wokoda wodeda hotel. Salome. Wa han dan. Enti ya ka asem ne wie na memre Kumasi he na me beba. Me ya na me saba ye be pe dan. Me be pe dan wotrede. Wo ye dai. O he na yire. What's na kan bom. Me pa chwan. Fada sa kan akama bom. Enti se no maka bom se no impressing. O se mienu. Imprenu. Chwan. Okay. Ena me ya me saba pe dan wotrede. Trede. Mimi na e kasa no. Police station we no unya sure say miensa tema wakofa gama on na kunyachi wakotum first one ena wo saade wani kirem won kranza ena wo so sa akofa girlfriend wo baby a wotie na pe ena wasa ba Kumasi na wasa to na wako han da wo trede diamond enti mo ye separation me prensa okay why are there ena me be pe dan no wotrede na saata me de da na me be pe ne de ono ana ma me sikatwi aka ena me betwi aka afei enuama ye ja no edem ho wo he a pa eti na wo say me nuama na amasa akwa bobra foforo no me sa atwe ni nyina ba ne ya sa betena se okunu no oyere ye tefefefe asembie ni ho na ompana na sa bla no oje mu ntam sa father na ne kasa ya no oje father na ompana na kasa mpatwan ne wa koma pa nyame nsha eno oje na father say ne bibi mpa bedi me ho a ono betua eno so wode che okay eneja mesa bepe dan ena obetua aka ena yemesa ne betena trede fefefe eti menye meted bon meba na ho na benye meted bon na me wo be 6 months me wo ho no ma na numbers bi frefre me na me pekia era ukunu no me so me kunu ne bi wate e wo hen trede o hen yere me ka me kire wo me bakadi me so me kunu ne bi wate wonye ma me so menyem na sabra na wonyem na menyem meba no e de otoso me yensa no okay na menyem no be 6 months was wonyem ma me so menyem so akeka nensam sa na se na wo hwani wo kasa firi he won kasa na wakate no enti da kome wo hono ma na me kura frame no wa kura ase wase na wada na wodidi me sister maame amatam Felicia no ana me se me na Felicia kra me nim ne number ni me aba your friend Felicia me pa chwan okay ana me se me kra me ni ne number da na me didi na atam enti fa Felicia number mame ana me friend ana me se mame Feli wo bra say wo se me didi watam wo se number bi frame me wo di matam me busasa hwan na ya kasa wo se ye mimi ana ya kasa no ana me say mame anu was there be voice na kuranya wa voice ni nipa no wanyini voice ni mu odu enti awa sta father ana twetwe mbetena atrede ana me frɛ father na mde number ne ma no sene na father e be kyerɛ me nipa kora wo ye saade ya minim na ekoso me wo hwa obasu obi afrɛ me wase me pew me pesa me na me se na wonya me number wai wase me ye teacher ni wo sunwan ene ya sa course ni de bebre number kro na say different numbers eno de bebre ti me hwa me kunu ba na me de ya kire no na me bisa wase mo memfi wo mo ene sa na ya na nkofo yeye azafo no into that weekend back wo buy ene ya course ne ba sa no awo ho misitie enipa ne so ono nso ne kunu no wase oni mo biasa enti we dia mekwatete oya dai mekwatete ewo hen ewo asumura okay sasa ata asumura na no na sata na ukoi no nya ka sabai da bi menya ka wo hena yere masam enti wo koi Monday that time ne kwa ba akopɛ je sa ade a chiansa okɔ Monday enti wo koi no ehwa na me nso me fa ka
na me nso me tracy no na me kodru krum ho no na me busai baby owo na me koy eti me koy no mo ya maami no nete ho nom na me chiae ba ko nso nyem ana na me chia na me se me hwe me store ben na maame na saadai wa na me se o me kunu no oba ha me ma ha da na me se me ba ye dai abesra no wasi enen kwala amaba de wo wei zena wai be wasi ne kunu nso ne wo kunu ehwa na lady na sorry akwa me ba ko na no ka ho no ne ka sa na lady na sorry no akwa akora dem ehwa no mokoma me akonya wa the next house na metena ho eno mo kwaka kire no se obi nso aba ho abaaye bi wa yetenten wo so no nso ne kunu no wanyam me kunu se ona na me yere no na mintwume nko eye no kore mete what ho na assembly man we need committee for ne mpanifo bi mo bai se kunu se opa wo chewo eye no kore ne yere no na de wa be hunu 20 mema enti ye kwadem ye fe ne se ya maba akọ ko enti kwadem na maame no ne fie wura na ye adwunya na obema ubi enti ahomache na ka beba na wokọ a woduru kumase a de beba bia na maka na mesemate ohene yere mi wura dem ho no na ehu hwe biem akopem se me wo meba no adai dia na ya wa hu hwe biem me tese ma bodam me hu hwe why dai ma bodam me hu hwe biem akwanya me fa so a me bedru kumase akwanya me fa so a me wo me hu hwe biem na menti ase o wo wura dem wo hu hwe biem what say when na ya dai na wawo ti me te beni na chese me nipa me ho sese enne me na mete ya me ka sei no na mawo me kuta meba wo kwa ho no wanya bosome sen me kwa ho na me kwa bosome nso na wo ye na wani ba ho sese akwada da wo nsa so no baby na wanya sen na yesi wa wanya sen na akwara ne ye baby na funu makwara nte okay ntia de na be na wotwe mo ho na wotwe mi okay na akwara ne ye baby na me ma no enso before ani mo ate na me maame empese mehu de mafam but me ba boy ne no 19 years no what say mama what wa no wafa pillow what say meba wo sorry ana ne kon grandma kon sa wo ba wai de ya no into yesa na me maame ayedai na wa atenya no enti esa na me dwendwere me say adai na me wote bia bi enti na eti me ma no I girl no mpodi na wonyine kese na boy no wonno na ya no ne medi oto ne medi komosa na me maame atenya no so dua mu na pepa wanim ni so efama ye rade ne wo rechechefo wo de wasem abeda sompan komo ye behwe se woni so ni nyina no ebeda ne wo serie no more cries nyakopon ene wo hwefo wate mache to asoma me ene ye den ena ja me hoto me ena wo muso mo beto akwada ne din enti okofa mpanifuo bi eni Roma fada no eno mo ba mempo sata mpo me hunto me ye ena omo ba wasen dia waye bia memfa ncha no de no se waye dai wa se wa kwawo no eni nuoma amafamu no mama yare no memfa ncha no de no obekeka me maame se won de wate o maame e ka kira wo se satam na wadwen hyeda ne fie no obema no oba behwew na wo ye na se de se ekunu me pa cha wa hene yere wo ba fie a onhweme na woni ani nti o maame kan sen na kire wo me maame se wonhweme yi menua me di nachi se wo US okay ono na hweme okay ena me maame ena ye second born
omu we ebehwe me kakra na we ebehwe me kakra de obedware me de obehwe me mama didi de wonhwe ma mempie enkwane na ma bonten ba o man too chain there be okay but almost hwe ma mempie enti tambia na me wo inside na obi hwe me okay e wo honom ya me nshira wo eno mo hwe me eneja me de se me ma me se mentena ase ena me de metena ase a eti honom no esum me wo ya me se be se 8 months ene yi ye ma ne be afie wa kwa ba ko ma me setena ho me no ma me setena ho me ensa wa yale awie nan o ma me setena ho wa hene yere okay na so tena ho ena me so metena kama enti em say ebe say 8 to 9 months ena ye de ne be afie kokwa adwuma no ye na wo boka ye do beto head office okay akuapa me de no ye adwuma minim no ena oboka na ye de ne beto head office na enyomemu aye den ena me ma me fa baby no ene nkwada no emi na odo mu koye na ka me ne mi no me bake o ebetwa bag na maton eno na me ne mi no de kota aduane di na ya hwe ye ho saa kakra ena ya sa frɛ no ena okɔ wasa call woman ye de ukọ bushi dia eye enti ye free mo ho ne kakra emra yenim woni ne betna se esa ka mo ho bom sa aware free ya sa tna se ka ye ho bom se wukunu no wawai wawu e ba ne sen de tie ne se na ye de ne call enzara na ye de ne call no eno sa kokoo no kotoye ema samonko a enti da ko ba ko me wo honoma na makwa yempo wo ne krom twufo praso ena wo frɛ sa wo yare enti memra ena me bai me betwam na me konzara me kokuma me baby o wo no ampa me call ye baby ya no oda no nenye ne nai bonkumin a chese ayese waduru ena wada honom ena ai se dey aye ahono kese ai je pima na aye na na ase ne nan na ahono ne nan na ahono ama na koma ete wase asoso na koma ete me konso de ka akoi ana me say me de ne beba enti hono na ne depo boys ne say madam yakofa sofo bi jidi sofo bi emo obompa ya ma no nti se sempo wa bedru na de asa enti anopa wo beba bebompa ya ma no ya no de ensuo be sesa so na to ne kakra wo beba bebompa ya ma no nti anopa ne ye de ne ko na me see you me de me tie ti anwumre na sofo ne ba wo bebompa ye eno wase hwe wonim sa wakọ akọfo obi yere mekunu sada jidi sofo ne ba ye na obi sa ukunu sa yeah so wonim sa wakọfo obi yere ai mekunu sada wase ai jidi sofo ne say wo de wo yere wa hanti menka no kore na wanka no kore a ubewu enti me ka kirew mekunu sada wonkonkofo a obi yere mempomponya hompo na na mehwe na mepakwan de naba aba abehwe no eneja obompa ye ma na de achia no pa neja me fa ma ante na mde ne bae me bae na mde ne kwoto konfo anoche eneja empai bombai bo sata mo so no company no mo doctor wo ho a wo hwe wo mu me ko hu no na ye hwe no ye hwe ya de ene o hene yere baby amedi me kuna me ye romani baby amedi me kuna ne namonno ade oso nka na kore na baby ebedru bia no wase nipa na se wo ye nipa bone nipa wo yeda commenti ye bejew o de ne kwane nam hen me de ne ko abosomo ana se nua na nso ana se hen na ka na kore abosomo nyina aka ho ai me de ne ko se kwa komo okrom okay ai me tu anaju 12 o'clock me kodru anopa 8 o'clock
ewu kuro no menam saa na jo ordinary yere medru na me hu moje me menya me mense so da me hu moje nyina say tata me nko a sama bre me drive saa mo na me de ne ko saa nti sofo bi o what said me ye ne papa kitwe bi anu wa say sister meboa me yahwe no ana me gya na ntie ena kakra ohene yere wonum ade a me de ye ya me de gi me kunu o ma me ya kwankyere ba ako mienu na de mu oden pa wa say anajo midnight 12 to 2 memfa wa ya de bi ma me se memfa nkomusie yenkohye obi na ho o ye de hebe na ma wo wai o ma me kototo ni o ma wotwe kwa ho okay eno no aye eno o se fa kɔ hen eno o se me fa nkwa musie time bɛn anajo midnight 12 to 2 oba wo nko a wa hena ile me che be ma wo ba che se de wa bla yi de me nko a ena me de kɔe me de kɔ hye de o kyerɛ me se menya no me kɔye wa se me kɔ ma me hwɛ machi me ba so ama me hwɛ machi sa wo kɔ a me hwɛ wachi wo ba so a me hwɛ wachi me hwɛ machi na wo kɔ na hu bi anum so ye be ma de wa ye se be ma but o hena ide ehu wo me mu na so me hwɛ nkwala na ne ya wo nan okay ai enti sa wati hompo a ne ya nwale mpo a enkura na beka se dali enu tire ma me ye sa de no ai ade ana mekoye ba ya mpa ni week na mekunu na ye twe ye de ne ko hospital ye mie kuro ya na ewu ampa na brepa hu aton wow ai ye kwa asori kwada nyame ase ye te kama ye fie ye dan ka aso say yes anu aba betena fie wo betena fie a mentwa ntro ne na katria ya 1000 meneno ene ye ma ye nsia ena ne ma mienu nso wo baabi ye becheche ne sei enti wase me forso na me ye adwuma na ya dan enti ye kwabusa 2 bedrooms so ne te say ye da bi etena na ne boarding ena de mimi de na chi no wo US no me ka hwe no sa sister na na yawe no nso nyina akasa ne nyamu ne nua bia me hwe ne da o ne ma me nua ma owo abusia wo nua no mo ho me pa chwan ne ma me ma wo siblings ne nua no mo pa no obi a me hwe ne da but ne cousins ne ma me nua ma okay ena ne bebe hwe no ebi o mo be so no mo ne ma pagya no me sa wada ho me bona diaper me nko a ena no mo be so no mo obi ezi wa me hwe ne da enti yare aka no so nyina ye menimi nua no ne twiae ena no hoto no enti menua no ehwa no ase wo kwa han wo bi dan ne yi na modan na duru sai ena me sister aka moso aya beboso na ka ne so en wase yo ene e meboa mo na maboso na moya ba akokra na motena mu a aha mo betimi ana kaka che se metse be 5000 amamo na mo de akọ 2 bedrooms 2 years na so na no so na mo wo hokra na wani beba ho ama waye ne ntentem na me sister na boaye ne ekobo so ene yekokwatena adenem enkakra enti na ni na so me ye choba no na ho so wato no onkoye adwuma na afra ekuyapafo afre no ekuyapafo omo enye na di afidie we afide kese me ka so omo bete Roma father Michael Obinyamo omo enye na di onkoye adwuma na wase ne nua police ni no de wasize phone so wade na ekwa brochi ni nua onka police ni bi a wasize phone ni nua police ni bi ni nua police ni bi okay se wade na ekwa brochi enti adwuma no wonye wahena ire menime kuno baka mese na me sister besia na wo me yaje boardan no so ne so aso wo kwa ne ma transfer pe wo betua ne ka na be kwa be so ne be fa ye betua abanaka wase Felicia say wo de me kwa bruchi nti menye adwuma no menye biem na me see you
ena me de me kwa me choba na maba de menya na me de aba na ye didi eti da ko ba ko me wo ha no se an ekuapafo afre no ama na 10,000 okay ena me si oh ene me kra nso no me wo 8,000 wo honom na na maya ma adwene se me de kotoprage ya ye hono anopaka ho odin enti se prage ya ne da site honom a eno kra beboa me choba no kakra eno wase da bi wonu mpo no won ho kia bi na kia na ye kama ye 200 car aka kia okay eti memfa nsoso nanka ye nkote no baboa e ka wono ampo betwi okay aha enti ye no baboa ye ena me see you enti hwa na o ma me sa kwa asa na nso ena me kwaje loan kan ho 2000 wono anaga eye me garanta e ma me na me de ka na me de ma na koto ka no afa ka yi ba ya enru wiki kura na ka no eye se engine nye enti ansa na wo bewu no eti me baba yi wa na wo se me kwa register na boase minti me nya no kumase sa o register na den JHS okay aha no obewie school na chesa me nso metene nchen hwe no e wo twufo praso enti wo free mu no wo mo say me ni fie honom efie no nso no me ameti me fie matotom kesi nyina wo me ho kasa ne nyamo be ma no nso kwaye national card ni bi wona na ye district director e wo twufo praso okay aha eti no no kra free ho me na mete ho na wo yare na me kohwe no wo makwasesa kesi no 2 years 4 months na akwasesa kesi be akwasesa de cha wakwasesa fie ni kesi hey eye gina ho order patro say pot die poties ni say o mototo puru no nyina em say last 2 weeks Wednesday Charles enu wasa frɛ me sɛ watoto punu no enti sɛ me bibi da fie hɔ a memra no ma bie na menyi me no ma mfiri fie hɔ chance se be yi wo ne ma firi fie hɔ na wonto punu nim ana watoto mu wie na ofrɛ me sɛ wakototo punu no enti sɛ me bibi da fie hɔ a memra no won bie na menyi me no na dan no ono na si ye me pa cho da bi no na si ye okunu ko bo na besia me pa cho da bi ana dean otode cement ana sɛ blog bi ma mo me wahene yere mekunu yale da twufo praso kura cha sa mehwe ne da okay na ye dai enti wo mo ba ya ebebie pono na menuama wada mo nyina asai efa sai omoto mo for how many months and I say years 2 years 4 months 2 years 4 months na won kɔ hɔ wo so o matutum dan no se dan no wɔ hen enkransa okay take ni mo ho no mo no okay ya bono nkranza asɛm ne ye ken ana sɛ kotwi nkranza kuma se he ya okay na me man kra birth set na me pa yade me dwa atwai wo se ommie to so mie no na me twoba aneoma ka ho manya ba bi wo boase a meye aduane me ton ka no na me okwa yare ye na mu ka nyina me na mtwiae enti na menye na ka no nso nya adwuma esi hɔ kwa enti na mepe e de aye twoba no wo boase wo muso wo mu mie epono no enti o mu amie akosisen en wo ma bebie o mu bebie ya ai mempo de awale na menka ho nanso no o mba consider me okay chembe ho no e wo ho no ne de menuama wom enti media ena dan no dan kramiensa wa akire dan kramiensa so mekunu wo mie no mekwa wan no oba pani wo ho ena meba otoso miensa kire fo okwo ye na dan no ne ba pani ne de ba akon de okwo na kire nso de ba akon ena mema fo no wo mo nso de ba akon ena ana cha ya Charles na cha Mr Charles debi abusua pani jedu kina so ansa Yera Charles, my hi. Hello, Mr. Charles. Mr. Charles, good afternoon. Good afternoon. Me patcho apom to say. Nyankopon dum. Ye da nyame ase. Adaru ma me no kasa won saying. Good afternoon. Me di ohene re me kasa free SOMPA TV, SOMPA FM Kumase. Wunua be ma wanya ne ba bi ko ne yiri mimi
ene de na asama bedan sompa nkomodwumadiefoɔ sɛ yɛmoa no fisa wode na fa kwan bi so a nani enje ho ɔse ne kunu ɔne ne bɔ bra so many years ɔmo bakan ɛwɔ emfinhye dunkono ne kunu no afiri mu wakwa akototo na apono mu sɛ ɔmɛyi ne nneɛma emfiri hɔ na ɔtoto mo no kura no wakwa akochange padlocks ne ade no na ɛdan no so sɛdeɛ musi ɛkyɛ no wose ono na nati aware ase de na so oni mama na anye kuna akola enti no mama na chemba enho ena ne man so nan mama mo single room baako be ma no kwawo ye e won chen ba bi mo de ni nyina bi so ama no na asem ye je ne de ne nko ani ntina ya fra wo se asem no sen na sitie de wo kan ye sa pepepe netie ana asesen wadaroma ba so ho ne dia asem ne ba e wo yire mimi na de baaye okay na ka se wo ebu se pani na ka so yi ano wa se wona wo kototo punu nim no wa ma ne ne ma asai me pa cho udie me tie opa number 1 mimi nya me yire okay that is number 1 number 2 asem ni yi ano no na ka se busu apani ni yi ano Yeti a meka se busu apani na yi ano ne se me se nye bibia se pacho tie me pacho me tie opa bibia me ye bia no ebusuafo ana se ye se ebusua na tire se ye se ebusua panyi na se hwan ya ebusua nya me ngoa aya ebusua panyi na se ya na se hwan na se ya ye se na ya wo so ye ebusu mame cho de tie ba ne sa ne se chairman say ye tie me na ma bedwafo na tie fo wa ha me brother na yare e da chufu praso se dia mame no e ka na pepepe na me brother nyina na okuma ase ya na me brother na yare call you no okay bibi sa me brother kra yare man ko da ensem bi o wa yare na esi suhye fa yimua enu tire nyina na metumi akasa pi me akasa me no kasa me nya fa nsa kafra na me brother na yare na ko to for praso no so kasa me man ko da na nye no kure the korea me brother enam te no want to ninti no oh ko hwa ne mprado do be sen me ba so say ba cho na me so ko hwa ne mprado do be sen ani ni it is mprado do am ko hwa no de enu enko emma ono to asoma yen me ko ba ku o bi ko mienu o eye me na me ni na ene kasa de ne kasa enti be brother no before me brother no ebe wo no se me yire no e de nsa ko abusia pani wo so okuja aware abusia na yantu ana de nsa ko ma me brother so ne ja aware o brother ne ka kire wo e brother kai se o de ya before ya be brother no ma na ne nsa ne shim anu ti no na ensa be na na hwem esra no de ko jaware okwaja no na wo gina ho bia na wo brother no na e ka kire wo no wo ko e no se snap de sanya ba ko pe na wo wiase ana me kura me wo snap hyehyɛ me ne emem mami papa nye snap ba ko pe na wo wiase ana brother se nya bia o to no no snap me no snap so me wo snap o se bi wo ho na obi kura na danfo bi aba no ho se bia onkogya no mane nka na asem bi na bi okogya atum ti na me bi sansa no ohine yere papa emsu jama me no kan ne temunya SOMPA me too so for me the benefit side of you dia ne me nyai kasa I have no interest I want na yini mo enti na me bi sa ka se na me wo snap wo me ne emem etu ka se wo ko hu ne snap wo ne emani mo no e na me bi sa wo se wo hu se ye eno ansa kro na na se na me pe qualification why ba mi ni tine ya kokọ store ne ye ton snapta na ko fa ba ku besi wa mi ni sa de tina ko ne di si wona baka se no na ko fa ba e enti dada ka cho se oba ne de nsa bre no enti to aso free ho ma ye wadaroma good to de ne sa ko etu eja ware asana me bre de wi enti no eja na ware asana me bre de wi okay me bre de wi ye na ya ko di 1 week no eye nsem babwe eno se na ono ne ba pani o so on 19 years no ujemi
Odo me tia wo pa wa kasa. Ne ba pani na o 19 years ni na wadi abusua ni nyina atem. Akwada na di abusua ni nyina atem. Yes, say, your bread and the young company in Chitanre. Eba ne say na akwada bobo nse otimi ka kasa mpanyi kasa te kire mo sa ene enso de kasa sa na de na si ye bibia ngoka papa nye kire de. This is the mama and at me yano. You need to be yano. Apart from that, me say me for me sometimes come back because me fa kwala so me ba. Enti sɛ woka kasa enya yɛnka kasa saa ɛwɔ dom yɛka kasa no ɛwɔ baabi a wofiri sɛ obi nni hɔ na wodi bɛdi abusua no ɛno nkɔtɛ nkɔda enti ɛbaa se yɛyɛ yie no to be honest because of na wakɔgyaa awareɛ nti no wɔani kuna wɔsi yɛdim sɛ wɔgyaa awareɛ wogyaa bɛrima gyaa aware ne yere anaa ɔyere gyaa bɛrima a baako wu a obi nni kuna anaa mepɛ sɛ wate dɛ meka no se mate waseɛ nti abusua ti gyina sɛ ɔmo ma ne nikuna ɛnam sɛ ɔne ne kunu agya awareɛ na asɛm ne na yi mu no yɛkɔbae ne sɛ yɛkɔdi wareɛ no ne papa ɔno ankasa ne papa ɛka sɛ ɛdan no tɛm a bɛrima no yare no ɔmo kaa sɛ me brɛda ne kaa sɛ ne yere nti no ne yere ɛku no nti no wɔyare no ana papa ne ka sɛ ene etisa de onya aware no why na ka sɛ wadaroma twepos wo ha ma me why na ka sɛ na yire ni na eku no unua no ne nua no yes ena se mimi eku no ai ofre oba mimi e papa no ada no se wo mia ne me na honhuma na hona ma na sa wo ato na dura na asesen anu ne ye odo anu wo kunu na obetumi ahu ne de mitimi ahu wanti mi amisa no nso Davi. Enu ti na ne papa ka se ne ne ba no enkoyi ne no man freedom wo. Ana onu mimi no enkoyi ne no ma freedom wo. Papa di wu yi na ye kwa kosie no. E do time before then no na abusua no ahye me se edan no main keys no enko lock. Na ebeba be gina de nti a abusua ka se me enko lock no. Jamaica ba ana omuma me ko se keys because me na me wo kuma se ya nti bi a se nya me na me wo kuma se ya ga nya me na me kwa koye ana ye ko se keys no ya yie ni mu no omo ama na ni kuna enam se de waja aware ada wo de so ka busua no mo ama na ni kuna ya ama na ni kuna sure enam se na waja aware SOMPA FM nti no yeye ni na we ni babi ansi de o yusu pin ama mi babi ansa daka wa ni kuna because no ajawa ani ehun se nkwala no susu senti no ene se maame ni kuna dia ene na adaka to bia ni babi a nti ye ne nuanom no ani eto ye nua na adaka maame ni ni aware ase a aka mem no ye ka asantesem ye wo kumase ase no maame ni aware ase a eno nkyerɛ sɛ nkwada no ntimi ntɔ adaka enti mo na mo take decision sɛ ebusua bi wɔ hɔ a mo de hye wu asɛ ya ye besie ye be ya ho ade ɛyɛ mo na mo take that decision no ana sɛ mo na mo ka sɛ nkwada na ka so mo nye ye ne take decision sɛ nkwada no hyɛ ntie beto ada good mo ya ade nti ye kokosie ebreda ne wie na ɛsɛ ye twɛn sɛ wani ya na mami ka asɛm ne ni gamu before you go sie you go ye no e friend mimi say mami no kure de dan start make you the assistant no na e die na wo mu ne de kiss ni wo e ti bra kuma se ni en ko bi dan ni en ko yi ni ntade dada ni en fa ko tie no wa ma ye brother ntade a e furu de aya ye hyehyɛ no nti ne yanko yi ne ntaade ne yɛfa nkɔ hyehyɛ no yɛfa nsie ne nneɛma bi ne ho hia ɛde bɛsie furu no maame amba ɛka kyerɛ ɛbɔ fie amanneɛ no nti no problem ɛbɛhu kwan yɛbɛfa so ana yɛde kɔ na asɛm no ne nya mu no before a me brother no ɛnwui no bɛbatɔ tie me wadaro ba me tie o kasa ye tie o wai o kasa etiti me brother ni mu no okia ebi
na kia na no wo no de dia na driver no efre me brother no chef big me brother no frame me catch them say driver no o catch them me say mimi no efre ne busa ne say busuani bi afre wa da driver ne your friend is saying driver no me we driver ni dey me sure saw what the number me number is here my sister phone dey 2 times they are okay nyina no say ye pada ye be wura mu ye ntina e be dra ye be hia driver no ene na bis atwetwe nkomo me dey say me driver no number okay there be ona wo say driver ne frɛ wo e ka kire wo say me say ono be nim ne number because me the driver ni nya me number no offer me and our friend also want me and saving the number no say o ka kire me say me busa say DNC o say me ton car no because o ka say no water frɛ wo e ka say that means na on the number wo ha on ni dinkita ho my sister phone no be 2-3 times next time you say Google why who change your phone number nyina ba me that no we futu anu ti no driver na no afra me say me friend busa me say abusuani bi enim friend na no say o dabi yeah because driver say usuro say obeka say ani woman na driver ka tell me say emi aton car it's okay no problem so aton car na ani be ma no nti waton ani e kwa me enu ti me bu abusuafo amane e ka jo be de e ko no nti e kwa ye ni wie ye ni ade enya me na me di ade nti na wo se me de tapo no me de mani pa odi ade no ye ni tapo no mani pa odi ade no nti so the task be aba ho a me nim die nti and then last 2 weeks I think on the 5th this month and the busiafo kokotena afi me di tetama no wo ba no oni na titiri efo a omunim de ene me busia pani ne me hine ba ko ka won ne ba be che dan se me ba o moto epono ni mo na edan me nim ye din kan ye bat ye pese ye de we se no ebeto so sesie gate no wo bra no e de enko ena ba bia me medie no so kwan nko according to the okay there edan no die e she inside no edan no ye saying edan no ye 4 rooms mo ma me saying Mimi omo because me man ko bi do nim Aja Charles Mami Wadaroma da ben na obenya bre na ye nyina yetimi atena se na yakasa Yenya tie SOMPA Yenya bre nim time cro Nyame ya adomo a next week mo ho no so obenya bre dia amayen it depend the me Wadaroma ye be fro na ye ne wa atena se na ya se wonfo do so wugya de wo ya wunya daje wonfo do so so wunya daje kohwe ni nyina ye ni nyina enti Wadaroma woni abusua ni nyina ne ye be hyeda na ye hia na ye hu de be na ye se wo sister free share bi wo do so insurance bi a wo nua be ma ne ye ma ya wo de mibi ne nkwada ne din ye no wa fa phone ne se enya ade a wo de be ma wo no ma mo makoya ma twe so mfa ma wo mo no krasa woni mu ho sembi Mam se mi na free share na obu digital free share me da se ma ye fa sia wa ho na se de wasi a kire ne ma kire ye no ye nya nani so ntene ye be hye da afro ne ye ne mo nyina mo atena se mo ne ye busua no ne ye hu ba bi e de ne ma be hye enfri to why ahine re utie papa mi tie o na minim sanka mami asem we so de abada da na minim de nti o de asem na ba bibi saya no na ne ye mo bibi e ka kira na se ensem no enam se short time nti na metumi no aka we eti na me se ye be hia wo ha se no o te ha se na wo te ha ye nyina na ya hwe e de ye ato ye de obeka enya no kre na se enya ne kwan no na so de abehye wo ho ama ye why Mami we minim de je also bom de because ye koye me mami ye o ka kire obi se net ebu ye me obi no yenya ehun sa nipa kro no etiro de mami twa so wa ha ma ye twa so wa ha nti nyame ya adomo ye be hye da afro no ye hia why ai se menya ho dia menya ho dia wo benya ho why me bro dia wo benya ho na asam no ya se akwada be wo to wo mfikyira
me so ya na wodi wo me ya se wo na wo kototo opono nim eso dan no ya se nya wo na wo si ye ababa wa mi senior sister ena di sika ma na ma wo kobo dan no so ena chekura mo che dan no chemba e ho na mo de ma no no ono de awagye atum eye na ne man nine ba ko di 19 years na nkwada me ense di na chiam ni nyina mo wose mama no single room enkwada ni nyina no ose no no onte ase wo sister Frisian so agent insurance e de aboso eti ne sensem ne doso nti ne be hyada ene mu nyina mo si nkonwa ne mo kwa pa de be fa so why somewhere ntimi nyi ne ho ano obi a wo ntimi nyi ne ho ano ojo betimi aka de ono opedia da bi de opedo so yama ne ka yama yara Charles ba cho hutie me tie me me pa cho hutie me da bi enyo na ate adwam wa ase no nti de me na mafrɛ wo enti ye to enkomodie ne ye die enti me kire se mimi no na asem ode abade nyina nka ye gidi anka ye mfrɛ enti na ya frɛ no bata asem ne nsem hyehyemu enti ye be hyada ne mu nyina matena se bose ye ba mo na ase krampo na ye be ba ho na brepa mu no mu nyina mo so maba ha ne ya tena se de ya to ye mpa cho watema se so una tie government no betimi aka de enya de me pɛ na meka se wo ko obi office a o ko kire ne de wonye ye be boa no watema se but ye hwɛ de ya to ye ye nka o kasa bo anhya o sensam na o ka no dodo na wo mu nti ye nyina ye tena se ane enya bre ba cho watema se enya fidie so krampo de ye betena fitie mu e wo office na ya ka asem na masomdua ba pepepe ye ene no kre e na ye hia atentere ne ye hwɛ se be de dwon pa cho watema se Matu say let me say Umbishia last week on the 5th, no Kata. Look, the idea to the idea to minimum the idea was over. But material can. And I'm per se, or ya who say be a ye who sam passe be a onimo. So bit me do be the banner or nim no so be can some the atonos. Had also what ya to musanity. I share some no can say be a their work and be a no crab be a betty me say bin so yano cre. 18 a year front in Yame ya domoa. Ye be shut out on sa friend ne nyina ye hia wo fitiem enya fidie so krampo na fitiem ne ya hwe na yetimi aka asem na masomdua ba why me da se papa pasa watema se ye Ra Charles ya wo no eye mimi ya wote ase no ne kura wa firi mo no ne nua be ma nimpon ene no twetwe nkomo na bre ne kɔ